Pampanema be mu na kani die ho. Ai, abusia na wotwe atwa mu no. Ma me esiama ene ne ba Evelyn. Efri eye brekum nsu atere e de wani e kire mu e wo Sompa Nkomo so. Wan kwadubo gina ene se. Wan kasa na se ma me ya friend esiama ne kunu ya wone no atere finhye pi abo blama nkwada nan epie mu aba no. Sani abrabo Nyankopon bo ye kan ye ho ne yade edom mu bi. Yade abebo be men ama be ma no sikasem aye dinti no o tu ni na yakwa akopa besi abade ne ja ne nua anase be ma ne nua akua ye boa e ba ya be ma ne nua na ba be fa be ma ne ko oba ne ba ya o so amfa ne ma ne biem onfa ne tiri so na pampa so nko asemi manam so e ma yetonsa e de frɛ ma me akua ye boa wa ahoma so ne ene ne kasa no so ya adwoka akoma to ye mene me ba ha senum ampa ne apa ne nua ne ampa ma me de osia yoyo ama ne watena se court ordain court me da se bloody for ma me asia ma pacha me mo akwaba me pacha ye na pacha ho na mo te sen pacha Yankopon to minti ye ho ye bibia boko pacha nyame boko edanyame ase ma me ye bo pacha me mo akwaba so ai odi for ye ne microphone ye ma na na ho nto no pacha apon boko de Yeho adum ye ho ye pa edanyame ase ma me asia ma na so sa kwa sorry me bo a me pacha mami Beatrice wa down there me no an na ye adwuma no ye nyene ye mfa ma no sesi ana asemu a ye beka ne ye pe no kra in fact wa be twa ntro wa asemu esemu no e be to bedwasre da wa so be ye hye ye gye nsem wa ye gye nipa wa wa too but wo ba asenu mama no kra na di ya ite sa lawyer for kwan bi abefa so a ye betwitwa agye ama asomdwe bua edi ehini no e wo ye ntem ne ye befa sa kwan no so ba cha okedi machi me esiama me pacha me esiama maba Sompa dwumadi esuei maba Sompa dwumadi esuei me hyebo se pacha me hyebo se asem bia meka no wa ha no pacha asem bia meka no wa ha eye no kretrodo pacha no kretrodo kontomponim pacha kontomponim erade boa me court ordain court mo piafo di me da se papa ye mame pacha okwa sorry ana mame esuam ayakua okwa sorry ana se oye mozamini pacha me kwa sorry mame kwa sorry we second chance oh na sa de Philadelphia asa foba ade hye kronkron pacha peja kwosoro na kan we edi mechi me ka se me no wabodin ahye ho me akua ye boa me hyebo se Sompa Nkomo so amabei Sompa Nkomo so amabei asem bia me beka no wa ha no asem bia me beka ne ha eye trodo atronim ti erade boa me court ordain court if you ha me da se mami asia ma na wotwe atwa wo de wasem ba ye tofa bomu ebi afa na obi enya kwan a wo tie yen e de asem e na wo de ba ye se yen hwe ne yen ka me mafi se wani atutu aka wonsem me pacha me da se nyame hira me pacha me ba ya mama na nyina ne se eye mi wura opoko ageman e na yare nsika sam ye de ma me pa na me twa me nento bia anim fi se kro na aka se ode me kotena so na me mfiri hono mini maami mini papa mini busani bia okro no so e wokro be so me pacha hwidiem okay me pacha papa ne yare me mabusana so teye abusani ye ne say on beba no mo hwe besia busana ma kire no me sama mo so te mo ye ne say ne me hwe busana me fa ne nko mba o mo de be ma me de ato ba bia me fa no me pacha abusia no ya se da hot se kwaye enso bia wo ne sibre edin so bia wo ne de ye hwan e na wo de kwoto nanim wo be ma na busua nim wo ka kire wo se kokko hwe besia na wo de ba na se ne ma toto ye o mo de be mo akoto ba bia da me pacha ma me ne fra no ama me no wanse ona me de kire no ona ne number wo me ho akwe bo ani de me pacha ne de no so oni efun ne fun asai enti o ma ga sa ma me kwan se ma me bibia ni ame mama me no asonte enti ma me ne ma me kwan te na so ma me de kopia hwide ma yare sabia me ne me ba pani Elvis ye dru wanu ma na doctor ne ye ni say pressure enti o twere do ma ye pacha mama me na so tie ni nyina mtofa bo ne say si a me te anu mi e kada me so e bi say ba sa no ejinsamu
enti abambo sa me de adwuma nyina afa me sa me manyina ja school ankola ne nko school ja fe de na me hu de me nya me ho enti na so ma me mo asote mo ye ni se me fa store dan ma han e ma me de ma han pa cho store dan no ye hwan dia ye store dan ben me pa cho store dan ne de me de me minim ni se me kunu mo ka to maso mo se store dan na fie na nka se etimu no efie ni bi wo Kenya ase eno de eno asesa sa fie na yetimu no enti no efie ni de me de na minim se mpo so de asesa kra be eten de minim se ho ye tena bra o de dia na o de fie be na asesa fie be ye pese enya mu nchi ni wo Kenya ase be ma ne dia number 2 kwada so be ma ne dia me ba cha ya makumai emu na omote me aso makọ no makohu se omote fie ho no mampa enti me ba cha de tene say abra me de kire maame no omo ye ni say sisia no wo hwe besia enti no me da me forso hwe no na me hwe kakra abra mo sabeka ska mo de beba by doctor ka che said pressure na ye high pressure kona dwinum enti osere me animanum ye nkotwa na enti ye kodwoada o hye sedwoada ni ye ntwa me frɛ maame no oso mo hwe besia ebrada sa enti wukwada doctor ka che me se ya nkotwa no wukwada da ya wada obeda fom me ba cho wukwada mi ja papa no hospital mu ho Africa ko Kenya ase number 2 akwato maame ama no anse enti me kwa ni mi di su papa ba ko kan wo ye pani ye fa na mofa enti mi di su ni chopa se maame se mesre no owu mo ba hu se me ye ba tan mi ni maame mi ni papa bia okuro no so mi ni bia me de masam ko kire no aje sa maame ni nkuto enti mesre no the doctor kan nti o mo miskasemu time level kra maame ni hwe maame na me fa kwa ni emfa ntwa no na bresem ne yi ne ba mi ankasa me de store dan berenti na me de besa na komo mo no mo de ato bebi o mo fa no enti ma no se ka che me so enti ma obi funu enka me so enti me nkwa na me kohwe papa no na bisa no monya bi enti omunua ba ko firi kuma se ba oba bisa krata no na mo de aba me ba cho mi ja no ho di sun san koyi enti ya wada anopa ma ye ni bibia ma no hospital mi ko achima tambia so mi kwa chima na no ne ye twere na makoto ebi wan ma me frɛ na o siskani ho je se mani nu ama mo ba enti me so me hwe a mitimi ma ne ntase itimi koton so na me da betobi eto bia mi nya no pa de ni mi nya sika enti me san koton bia nwumre ba se mi roma enti de menya no na se me de akoto aduro ne ka na me de ama no ne ye de ama no sa enti ye di na otwe ho no mo na ka sanje mu abra misan firi won ma me bae no ma nti hwibiem enti ade chi ya wada no me kwa achima me be na be ya aduane me de koye me de komani mani di ye na me se me san ba san kwa achima me da me ho na e be sra me se ma abra na mo se dada otwetwe ni mu asampa na da so be so otofom enso bi no bebo am na asa ni mu no so so nti ni mu odumi ntimi no mba cha abra me be me duru ma hu se akra ni kura papa nu ma afe duru ba bi na waye din nti eso ni mu afe na okasa no ho na so hwe wanim enti wana mi hu ni ye enti mi kwa mi se bi kura ofare na so me ko fra hospital madam ne ba ko se madam bra mi radio ye ni menti ase enti ba cho madam ne ba obeso so no se mi nya abotere na o ma hu di nyina se se ayale na so ni fa se no asan so no nti na ma ye kasa no ho a wonfi no ba ye kasa dia ote in fact mi su pa me da fom ni muni se me den hwane me boafo papa na yali me so na me koba na se me yat me sa ba da hweyalefo asa hwe nkora school me kro ya so na me ye bibia enti me pa cho de ba ye ni se me sa ba fie ana me frɛ me sister pani se de atumi ni onu susu pa enti e ba sa no na se me tuma ni entobia ni me pa cho wo kwa abusuafo ne ho me pa cho bra e ba sa no me frɛ maame no ka kire ne se yale na me frɛ o na nra me ba ha me be ka kire no se yale na kana to ho no so de minya abote no mbe ba doctor mu ho mba cho mama ho na wotwe a okodi ye nyina da no mu nsia ya sabia ho na otwe ne makuma ne ba ho okuma ben ho mpire no akua ye bo a maame we ye okay oba ho mpire no enti wo a first one no ni nua ba mama ebre me 10 cd 100 cd say me fanto droma ni nua ba mama e pa cho ebre ni ntimbe say de ode be dan ye no e de asem na esi ye wan say
Ukunu no watofo mo awie. Wutu anamo kwa abusua no ho anasa ukoka kire wo mu sese na asie. Ede asem na eba ye ntia yesi uja ahokọ nso atre ya oba ya wakuma so wonfa wonua wukunu ne ma won ne nkwatena bie mu. Me pa cho de be ni se na ahokyere wo ho. Me sori kra me nya aduane ma yale foni ni yate light ye da sumu. Me mani nso nyina agu me ncha om nko school. Enti me de kocha maame no ama no anse. Enti me de cha no ye ni se sisi ade ska no mo hwe da still na mo nya bi. Na maka do de ne sabe shakrata na so bia mpeso de ne sabe shakrata na se. Enti me nya abotere. Enti maame de tambia no timi o miska. Bia 100 cedis ha. Te duru ba bi na fe ne ska ni me bi na mituma ne me fe mu da minye. Mitumi ko dan kwasra mole be ye koko se sama papa no. Enti me ka cha maame se mesere no. O ma me kwan na me koma busuin ko we busuin mela. Na bange fo ka na ye twum ni mintua na drinks na manfo no maka nketenkete no. Minya bintua. Enti me ka cha maame no ka cha me se meche na me se da bi no se won se yale for the wachi. Enti wo kwa anche na me se mpa cho mate. Ena ko enti dana mitumi to no. A ma che me ye na se de nyina ma no. Na dwana wo so di nyina me baba akonso wo ho no ya me di omu nyina se wo papa wo ha nti no mo ho so abeba nti me ko ebi kura me ko me second scan se ya me sada me ho aba mba cho fiada na mitu fiada na anwumre na makuma yi e ko fie ono mo okwa na se nti obeka ne san wo ba wale ni de na de be me bra wo na be pa japade afi na woni ho ye de na o tesa na ofo so na ka kire wo me pa cho eye me ba no tu kwa na oba ne frɛ wanwumre ofrɛ me phone so sate na me papa ni ho ntimi kodo no nti bra papa ba ye na ye di amane na ya nka sakro na kra ne frɛ me phone so ana o ka asen me ba cho se ne so aba ye no o de ka sa na efro steps ne fie ne ya abansan wa ko so wo ba wale no wa fa bibi ama mi na be ma ho na ba be pa ho de akọ okurom enti bra owura ho no na kra no ho Doro no sansan si fonti do hia ne se ma me ne akoji kotokro wo fie ho ade abu pro na ni gbangbangban ti obu pro na ya boy mba chan ana wa ya carpenter pen mba cho minti menchire nza no se so obu ne kwankwan ti obu pro na ni no ono ena ne baba akokofi ena ono ane ba osa ena ne baba akokan wa sha aman ti o mo na ekọ ho no ti obu pro na omo tam fridge ena omo tam enyoma bi ti se ema ho nyoma no ayi rubber pan mo rubber bucket amanfo pan me ton dokono kra na dokono kra nipa ni de ba na ensan ni nyina omotam koi mali amesre ka banku si nkola ne ho so mundi no ni nyina omotam ni nyina akọ nti obi akọ na omode ba amane se maami ka cha me se wo ka banku na wan fan kwan kan na pese mi no be ma no yale no onye den wadi se de na me se dia o ka kire wo ba cha e wo phone so ba cha me ko ho se ba sa no me maami o ko nso atre ne di se ansa na wo ba me pa cho edi na otwemienu pepepe na otwemienu na pa cho tie me wa so trese mu akasa ase edi nsi ese obeka no kore wa hase nom me se okọ nsu atre no udi sen ansa na wo sada no wani aba behwe okunu me pa cho mi di na otwemienu e na aba ede na siye me pa cho me ba no me na me ba fa ba ko e ne kwa visa bla siye no me pa ense bo sen no wajai ya mla na busa na hwe bi mame na mentena ho na me hwe mi kunu no enti papa fa sika na mame enti bafo ne ye ne koya ne yekosi papa ba akoso ho ono na asem bia ba na me de dan no enti yekosi no so no odi yanim ene ne koye enti eduru wano makuma de mishan me cha no wanye so ye wura fi na e champe asenti amana sabeka ne sei wo ba sa wo be patro na sei wo ba sa ono ma yasese ni tamba na so ba so be fa wukunu ana ba ne ka sa ene ye ba chawpa ana mo ye gun kotodwe ene pa mo chaw ti pa mo chaw we ya senti on be ka che ne sei wuja wukunu onu no odidi enti sa wa ba be fa wukunu na me sempa chaw hwana papa no ye ka ai de one me koye ne mo fa ne ka che ne sei obaba se de mo aye ni nti pro na mo bu ani na mo ntima ntwa ma akra na ama ni nti no scan no bo san wanya hwe ama no nti o se ya mfa me hye mo san no man kasa mo hwe bu san ni bi na mo fa ma no na ontena se no hwe ni kunu azenti ama me be ama no san be kan sai wuja okunu ho no ya okwa na ko hwe bu san na wa wo ba ye na wo ba ya wan fa wo din sapan aba no na wo papa kwa sempan ibunu ni no ni nyansa na
ono to on mesebra beji scan wasan kase ya ma bi ye go bi anka oyale nka ya ma obi anka akra me so ko hwe bosan ka ma kwanse ko enti san ga cho ba kwasem panyi so hwe bosan ma ta bro for de munum nyansa kola in fact na ha me na ma me panyi mu na o konfinhia be se ba chan ma mi se adua wotwe kula se watwa mu anu no enti no e ba sa no ana me wo fa ka chere se omunya abotere se yale na ma nka sa ha we bia ni ho enti o ma fa wukunu na ama mba cho da bi ebesi ne mba chan enti da ba ni se ye sa akoye enti ye koye no ana mba se me behwe no ani ba ye no odidi kama ye sa akoye enti da me koye no makuma ba ko ehon no me pe obi se onhwe mi kunu ma me se de ni situation ni sitie nti na ma ye aduane me de command kama me dae ade cha no pa no amache na makuma yi ka che ne baba akosai o ma ne manche so soja na wapi na me ga yensa kuma mpa cho me ba wo ho wunti na ma me ba ye nti me so na ye ba ye ne ye betwa wo saa na wuni oban so na ade asa enti me ko fro papa ba di twa ga che me say o nti me twan se me nua ba mani ti oba so oba so be fa ne dia ma me nya ode se me de ne ba ma de na ko na wa me ne ode ba nyina egumi se me so me ba mama ne anche enti wasem ode ba ne tofa bom nyina ne sei tofa bom ne sei abra mo ka chen so munya ska na me koye no e ko hwe abusian ni bi de bai e ko toti aka na wo ho ni nyina na me bai na me de ko chama no se matu aka ni nyina wie enti mama me no wansa ne ya papa ne nua panyi ana ba cho ni nua ba o kama mi ho ni nyina na me ka cho mo se me de ko tia ba enti no me koya ho ba na maba me koya ho ba na maba no me koya namba ya edan ni nyina eda ma han na bi so mo se nyama na ne wodan ni mu no e wo hene go nyama da ma so mbese sawa bra bi nka akire edan na wotim ne yede ni nyina ama han e ya dan kura sen ba chaye mi no store dan ne ka ho e na me ensa ni nyina de ama han na wa wade abai ne de obai te sa chche de nti wo kono fa ne ma nyina hyehye wo ho ko nya sa asam na wo ka na ye no kure oh madam pa chow okay mi ntwan troda enti se wo ka se ye nya wo mu de dan ni nyina ama han ena wukunu so so mo mfa ne ma wo mo so mo mfa ne ma so mo bise panyi se me ba ha mo mfa ne ma me mami ka cha me se me de ni nua ba ma ko ameku no nti nya da mo de ne ba ma me ne de na ma me chena ma me asam na wo kan kra bremia no me wia wo ba be kasa why me ba cho abuza panyi no bre ba sa ni te ma me de ko o se ma me akua ebo ase won fa wukunu ne ma wo ne won fa ne ma wo chena efi sa wo de ne kwa wukunu na no ta so many years no beku no meku no o kan ho na ne wo ho me ba cho oka no mai na me wafa na omutu ni ka me bofo no no oka ho no oka ho okay na esi an ba bi ono western ti so ka si ya de be ne ma me ba cho dem ye me esem ye ma me ne sei bisa na me ko hwe no ye ntia ma de ma me na ye fa me kunu ma me na me ko hwe no na nyoma ne so mo se sai no makumai e ko no kakra na ka no se se no no so ko hye no enti sa no ma na mo fe ne ma mo ase nyina ka ho me ntale me no ma bebre wom enti mi hia me noma ehia me kunu sabi makokura me twi na me pota metiti bia manadi ma me wo ko nso atre no niam ba na ode koye me ba cho nso atre no ma fa no ma o unsa me noma ni nyina me boa no se abra na oda adroso no nipa ne ye ne se ye mfa ne mla ho enti me pa cho me ba me bisa wa no ayi anu nkyeremu nkwa akire ye bre no me se wo ko nso atre no niam ba na ode koye because what you awade aso your ba wa for fie na wotie edi da mi sa ho niam doso ena wakuma atimi abesesa niam ni nyina na de anya so watwa gyatum adakua bo na adwe nya na wo ba wa meto wo niam bia wo fie ho madam pacho ma meto bibia wo ho me bai kra ko school ne track ne chobos ni nchese ye ne madam fie ye tim nti e bibia ho ne wo na ha ne de mikromu ne de me hyedante ho nti ho ne de tam bia enti anya ukunu ma o me ba chan na me bosa na no so yesen me ba cho 120 million me scan because bosa na me je yesese da me so amekon e na de be biem me pa chao e na de be biem yenim se wa na da so ye na akwa ebo aso ti na wo de aba ha se nom no besi ayi saying 120 million 12,000 Ghana cedis yes anyi wo kunu man pa chao be ma no wo hwa ya na mo de na to so am ya hwe before and after no ye hwa de ena de be biem ode ma me ba chan madam ode ma besia na wo kunu ena ye nje mfama me ba chan yo ye da se mami akwa abo amba cha me mo akwa aba oba akro wa na apom te sen odi fo ye ma do me pese obebuka buka ni mo da ye mami why ye mami nsuro
Ameka fra. Me pa cho ma mi wonim no. Wonim ni so ya ode bai. Oye wakuma. Okay. Oni unua ne tena mfie be sen. Pa cho ache kakra. Edi mfie be sen. Untimi nchire. Timi nchire. Omo ba na odi kan no, ni ti pedro be sen. Onyini. Wow. Edi ebe na siye. Ya sesei unua be ma no, one na ireti awade ase na bibia ba ye sese de wonsem na waba be de wone mabusuafo. Na wasase wasa ahye ne ma. Moka so nkopa besiam no ba ya mwasa de dan ni nyina ma han. Besiam so amuse muntua asam ne sen ne sitie. Bidamase pa. Ene se me de me yekuya ni me sori a me koma afu. Timire kakra na be ka che se me bra yare. Ampa. Yeso me ba doctor mo dan e de ne kwoto anade chen ya na mba doctor mo ho. Me ba ye no na mbra de wada ti wo na mbeto wo. Na wodi amane ni nyina bo me. Ti me kono na emunye nti me ma no na nta sidi se on fa ntokoko enfa ma me bra no damase ti me chere ho pa na me koye 3 days me sa ba me ba me ne madam fo ne koye eno so ye koye na wuni ho nti me hwa na o mo se o ne wa fa chere ho na me de me ko ho biti ba soro ho me ba nkura ne so koto ball agu ti me gina efie nanim ana wo bae me ne madam fo no e na wo bae na me se akoso e ne me ko na me ma 50 cedi se gito kokoma me bra no dada doctor ho ti me so me ye adwumenti na wotwe e na me nya kwa benada tena fie to bo asema me na wotwe e na wonya kwan etena efie meraba me pa cha me mo akwa ba ye me jusu ahene share na pom to saying oh na no madam na do from America na e ba na ene no ho why fabro so dodo ayi hwa hwa nti na ma sheda ye aseye te say to medu your dia yenko ye ni aseye boko sabre de ye be chia ya hwefo ene yetiefo nyina na yama obibia akwaba e de aba Sompa TV so ene Sompa FM so ebusiafo ene so time ya tena se ye no bedi nkoma fa pomudi ho sense bronya no se no ehye wanko na enche na eba doctor se won pese obi ade yare ebedi bronya no anase Christmas no enu nti time Herbal Center for the Yenupa ye dia bedwaso no eno na ye bo ho dewuro e dia kire Sompa hwefo ene wonom etiefo nyina na aduredi nkan ye de ba ye no ye time Herbal mixture ohwe wo TV ne so a time Herbal mixture da ho kama entontom so da ho kama ene enuaba ne ade ededa ho kire se ye adura e de bretu malaria se enti se entontom pa na ahwe pa na agi se binipadua na boso de time e bete ne te time Herbal mixture ne capsules eno so ewo ho wonya no my bebo sense no e bodra ni padua mu a ebusu immune system ne de ma e mankomo ano ahoden no esipi esitapa ye no pay enye na e wo pharmacy shop herbal shop chemical shop baby a wokwa ubenya bi ato ye number didi dwuma no wo show screen so a e twagu wase na enso sanfa pen ne paper me bobo na tro e bre ne da jebe mu wa frɛ yen e wo 0244 0244 41 76 69 0244 41 76 69 we go for part time your number didi dwuma no eno no eno achikura na bia na ye nrei open duduom etu akoton a wo so ami hafo ni kirem e wo Herbal pharmacy wo bowrem wo duduo bia wo nsa ebetumi aka wo asafofo ni kirem odufie Herbal e ho nso bowrem a time Herbal mixture time Herbal mixture ne capsules na busu e wo ho eno achikura no bi opatase bia mfa nani enkirem e wo NNA pharmacy abrosan kase na Pure FM e wo soro no NNA pharmacy e wase wo bowrem wo ho no mo a time Herbal mixture time Herbal mixture ne capsules no abusu wo ho a wo benya duduo bia na wo nso watimi akwakoton ba kwa na mienu de pharmacy shop bia no bowrem a wo benya bi na wo nso watimi de akofia kodom na abo asiesie de padua ne e dia ma wo medofo pa wo hye me anase utie me da time Herbal Center for the transit say no a na ye duro papa ba kwa ye de abadwa so a ye kanfo e dia ma wo e na da ye betena ha kanfo e de ma wo time Herbal mixture ne capsules no eno ho danse na ye de akira hwefo medofo pa wo hye me ana utie me on se de bia ye transit say ya eduro eno nko anwo asem na ye kan adenti akire se eduro no ano edin
ana no enam eboduro nipadua mu a eye wo mogya mu adwuma eye nompe mu adwuma ntini mu adwuma ohuru nipadua mu yiyi fin bia e de free nipadua ne so na enu achi kura san abo asiesie immune system no asan de api wo so de bia yetena se ka kire wo se immune system ahode ne e wo soro a ya na e de nse yare e betimi abeto ahya wo so obi a ne immune system ahode wo fom ana ne nkomo no ahode ne wo fom no de bia yare e bo se na edi ne so akone aba ade achia me sisi ade achia me ha ade achia me ha de bia wo no nko aduro wa to Mr. Koborem e wo pharmacy shop Herbal shop, chemical shop. Oko also per time Herbal mixture and na set the capsules. Because some say won saka ye dre bottle bako and na say mienu pekra no a ebetumi aboa wo asiesi wo nipadua no e de amount enu achikura no he ye maame ne ye papa no mo a momfie ekwa edi mu no da bia ye tena se ye ka kire mo maame di ben fie aduonum ekọ papa di ben fie aduonum ekọ da bia maame complaini empani si dua wo nyina na epo na ebem maame wo nyine ne de eye dan ya de nkete no ebebe ni padua nim na mmom no e manage ni padua ne emoso wonya time Herbal mixture na ne capsules na so wo no ma ebeboa wo ya de bia dane apapo e wo ni padua nim no ni nyina ebe free honom ni padua ne be fa ne ntuma pa e de fra maame no achikura no bon so ni padua no asa ye fefefe wo no maduro na ma boost immune system no na essence ni padua no ama ni padua ne timi afa ne ntuma pa e de fra eno ntie dre de da ye kase wo ya rio wo nya rio no maduro ne bi enye se wo ya re de dro so na wontumi num ye dro yi bi wo bi o ya re de dro so kra timi num ye dro yi bi sanse we ne de wo nkomo no na dro ni siesie e de ama wo eno nti wo nom na wo de wadro a wo da so no e ka ni padua no e ma ya re sa no kra no e ba ntentem eno nti de o ya rio de wo nya rio de ne nkomo ho den wo suro de ne de wo fomu e dro no ye se nom na wo de koso afa bo immune system ne ho ban ana koso afa bo nkomo no fa bo ho ban e ba sa no a wo ne ya re bi ato nkwanta na mo apai me so ha de bre na ye adwuma enu nti de gia ho mabofo no fe Dr. Penny de kire wadwene asem bi se bia number ne ye 0244 41 76 69 0244 41 76 enu achi ne ye kanfo e de ama oba ohene ire ye ba na ya nka ma asem o ye ntimi enko kire se ne bronya na ye ba bedie no e mai ba bia mo hwe bi koduru bia time Herbal mixture ne capsules no doctor ye dro no aba wo se wo ba no maduro no e na fasiesie se bi wo ni padua na wo no no maduro no asiesie wo nkomo no na se bi yade bi wo ba mu nsoso no e de bre na eyi ni ho na me ka na me kire ne sei wo ba ya enso fitamfita efifiri wa himfie ba pampan bone aja himfie boso ensanwa aja himfie boso de bia me tire fidie so a me ka se bema wo do oba ekoduru fie de ne tompam na se bi wo dwa de yi so na wa wo be hu sensansan sisi so a me sro pamone mane nko na wa hwe ya no wo chaw yade ni no de bema wo time Herbal mixture na ne capsules no ba wonya bi na no ma sa haw ni nyina ebetu na se e de free wo se pampan bone ni nyina ebekọ wo ba bi se maintain ka mente de me ne mi kunu di mpamu agora me da wo se tim kaja de bi etna se ka kiro se mpamu agudie no wa hene yere ede se be ma de wato mpam no wa bia bia de so bonso wo bo se papa bonso da wono e se homoje so ati ase time Herbal mixture no oba pa wonya bi na no ma Mrs. Uyo okay. So eno na beboa so asem eni kan eden o kan na asem panimfo no o ma aye ma me meboa e paso agudi enye de ede so en paso aguro de na kwa boa ede ede ma me waju ani pen so ase e be mo aguro ede enu nti wo ba mesrew se wo ntenka mesrew time Herbal mixture ena de TV ni so fefefe no unya bi na wo no ma e beboa watenka e be kosoro e ba ni saudi be medi mpamu aguro wo hene na woje ho me da se e bi mra bia be mena se basa no e magro ne ye des wati ase anu ti number no ye sra ma hwefo egwasi ho e twagu mumfa ne ye sore so wati ase sa ne ye kan fo ma be ma bia me so awie wo hawo e wo be mem no edro ne ye ba ko pe e ye time Herbal mixture ne capsules sense ansa begu be ma ho obema ne mu keka we mu hyehye we mu femfemo adampo sa obema ne sebio eya na ensuo firimu na eba obismaju so be wie ne moja ne de kire obismi be ma na yeketu e bi fonwa e na efon sensunsanso we nyina ye yare bi nsunsanso eno nti be ma wo nye edro bi no ma ebeboa wo e boost immune system no na etutu yade ahodo ne nyina de free obemem e de ama de bia me ka cho se be ma e ma na aba na no mo pedie mo odu mo pedie so o mo pedie wa eno nti se yare
ɛna abɛgye bɛma na boso ɛna amasa bi airphone ayekito bi a wo de eborum of pharmacy shop kopɛ time Herbal mixture anasa ne capsules bottle mienu pɛ wono no mu hwie a yare bi abɛgye bɛma na boso no ebeyi ni nyina ɛde afiri wo ɛno nti bɛma no ɛyɛ kakraka ɛbɛyɛ kakraka pipiripi sisisi kakraka kama sekro bi so nchachra ne ba ne sa no ade bompemu adwuma wo se na wo dandane mai se ya ebusabre na yempe edro ne ye time Herbal mixture ene ne capsules bɛma ye kan say no me so to bi komo oba ne wo fie oba to a onto bi ma bɛma ne wo fie bottle ba ko mienu miensa ensa no mobɛhu sa ampani padua no yare bi ewo mu no afrim amani padua na de ne ho oba wo ma yo wo mpem besi piesita sa na bɛma wo mema sam wo mpem no ebesi piesita abusunya wo henere ye ko number no ye 0244 41 76 69 0244 41 76 69 Kaisa time no time yakra ya hwefo yin ye da se sori nya sa obegye wani so ewo akonwa so fili okwa mechia doctor ene adwumayefo no enyina da busia kope bi na efatu nyalwa ase time Herbal mixture ene capsules na time Herbal mixture etidi ade ne wanu mu ato no nyina na betimi abo honam ya obedwane Mame yeboa ebusia afa nu aka ye ho Sompa TV so ne Sompa Nkomo dwumadie no na yeguso ayede mamo no mame esiama be kasa awie na wotwe atwa mu no obekasa ye ne mame ekwa eboa so obi kenti no wa baba betina se mame na wokọ share no na ye den Miniska bi stawo enime ho na me mane 400 se wonye no 40 cedis ho mfanto kokoma no na me so 50 cedis ho 50 cedi ba ko akomprensa okay enti na kire no ena me ba ho ena me wo ka kire me se so a na se di akos skani ho ena o se edan no odi cardboard edan no me bra si ye no o bra si dan wo hen wada roma e wo kanya ase na metu okay na edan no proto ne na ye me maame dia na maame wuye ti maame wuye me maame nua be my friend panyi Kofi Amoa ena scan kodi ni ho ena me bo fa kire se abusua fie na yete ne na obi asori a na wote ne ho ti wo kosi edai amaye ti wo si da no esa o maame aye ne ho sika e ba akire no ena o de kosi dan no bi no na che se apem ena mbra to aso enua ne nchensen ene so bo eda ne ye boss wie no na me nkọ ti na da ne ho nyina afu ne nkọfo freme ene kọ nam so mekọ na mekọ ye ti mekọ nam kọ tena ho mfutrom ena me da na menua ba ma ba ko obeto sumenti maame ena me de fa afom ho ena me dae na me de te ho saa na kakra adum ti me eda no atimi aye daya yatim mo baaye no mo firi sehwi baaye ena mo ba me ho na mbeka kire me se me bra beka kire me se no watu sehwi wo ba ba ye adwuma wo hwidiem nam se first no wo ba na wo sa koye na se wo kwana se wasa abade a betena se mitimi kwa afuom timi twa bode na me de abrem se me kura ma fa ma me de maka ne de abrem me ne mo ntebone yade ba ye a wo ka ne tenten no wo na abusua no e ma wo pa nipa e ba se wanya nipa timunya nipa no a mo de ne ba ye no na che se scan esi kosi 30 million en wotua me pa cho wo kan wa se man ka nipa ben ayakoso no ya okope nipa ode ne ye den e de ba se wanya nipa wo be ha dan no 30 million e dan na okasa momode ama han no 30 million ne me ensa nyina na se mu ba ko pa cho ba ko no kitu ende ya ketwa ye nkura na dem ketwa ntemienu enti kasia no store da no e na wo de obi bae mo ba 30 million me na me ni ho me di ja me nua panyine no ena msi bibi amonye ti ba ma ni tia 25 ene di ka maamo ene wo hye bosome ba ko ti bosome ba ko ni druye no me koye no wanya ska ma me no sa hye bosome ba ko biemu ena afedie hwa na wo akosu wo sa ba se wanya nipa foforo ena me nua ne so wanya nipa foforo a na so obetimi agedi a fa ne bra ena wo de ne bae na se be ma na odi nkan ba no otwentwen ne na se osika ne tue mu no banka sa mu di sika na ye mu ho ye nti no sa fa ma foforo dabi ena sika no ekosi emfie miensa no ekosi 56 million ena maame no eka che wo se mimi ni ho
me ma ne so ni ho enti kɔ na ade achi a wobɛte wo mu nka na yɛ dwoada ɛna o ma 1 million na wo de kɔɛ enti brada ɛna me ba yɛ no se sika no se ne yɛnya na ɛwɔ me ha na akosu temu ana ne ho kyere no otime ba ne ma bɔ ne bosia otime ba ne ma bɔ ne bosia wonim se me nso me ya aberewa me ma na diska na ma me na me didi dwa enti medi ewo mu no asese metie akosu no ne hwan woni makume enti na obɔ ne besia ɛwɔ ho enti ekosi 10 million ɛna mi sister ne teye ɛna o ma me 10 million se me famero nti me koye no na mkɔ send ma mobile money abema bi wo yɛ ntɛm ho na me ma no na me frɛ wo na me se din bɛ ne bɛba na abɔ wo din no ɛna ba yɛ na wo da amase na me de me koye me nso obi bɛ se galamse na me yɛ ma me yɛse yɛ galamse no yɛ galamse oh sɛ emema ne tutu ayi ne gua ne yɛ nso so yɛ pɛ kakra wo ase akua wo wia wan hwa me nya kwa ma wo nko enti me ba eba sa no ɛna mekumen so ye kuani kama sase me galamse me kuani o sa galamse okay enti eba sa no na mekumen me de 10 million ma na me de me kɔ madwuma fe de benada me sa ba ya me si ya me sister say wo na wan fa sika na nkɔma akɔ so na me sika bai no was 10 million no na no am de so ma wo na wɔtwe ne me de so ma wan fa nkɔ na me say me akɔ so sika ne be kan nsa na me say oh wo bia be kan wo nsa ama wada mase no na me ma ne kɔ ho ene me sister wo mu kɔ boy ne ho to wo mu hwɛ din no ne sika na ba me sister so wo mu duru fia wo say na ayi ante afa ne sika na be duru no si say sika na be duru dia ayɛ fofora ma ene e fa ena ɛwɔ hɔ a na wabɛgye kakra ɛwɔ hɔ a bɛtime de soma me ba na wɔde kɔ no wabɛgye de bɛ ka sika ne kakra e de afiri ho aho ama no anse ne hɔ na aka sɛn na ɛwɔ ne hɔ sɛ yɛte 20 million free mu no na aka 36 million ankyɛ na me nua baako ɛbɛka kyerɛ sɛ ɔno so wɔnti apɔ ne kotodwe na saata na mu nua bɛɛ ma no wɔ hefa na wɔ hwidie mu hɔ ya wɔ yade na saata no mo se ne ka yɛ sɛn wɔba ya 10 million na mo de ma ayi akue tio akoso asebe akoso no wɔba wɔamfa ka bia mmerɛ yɛ wɔamfa ka bia ni ka bɛkyerɛ yɛ so wɔka so wɔde ka bɛkyerɛ yɛ ne yɛ nyankopɔn no yɛ som no na wɔnsuro no wɔamfa ka bia bɛkyerɛ busua ba busua so timi kɔ doctor hɔ kɔ bisa ne sɛ yenu ya bɛɛ mɛn na setene mu anase yade no sɛn na ne ma sitie to hɔ na ani na wɔtwe ne mu yi ne ba fie ɛna ne ma wɔ kuma se ha ɛna wɔn so de 10 million ekeka ma makumen sɛ wo mu fa hwɛ wo mu papa na sɛ doctor ne de yi na afiri hɔ atua ka ne nyina ɛna wo kura wo sa ba sɛ yɛsi ne tirim ho 1 million me sika ne ana 1 million nso ne de 8 million ye twa ne tirim no 8 million na wo so ba ye no abusua no ye ni sika o ye modern bo ene kakra na ya situ ye nsase a ye de brawo enti se ye de brawo ntantam ne saa no enya wadwene se ebia abusua ne ye wo bi ene ye saa ena sika wo gye ye nti ye gye saa wo gye saa na akaka sika no 15 million ma me ansa na no abusua mu nim ba bi a doctor no wo hwedie ma ba ya asabia run about to wa ukogwo so kwa no so awon sabe nkum so na wo na wo ba beka wo kuma ba beka cha wo say munua be ma ne yesi e betwa ne tim ahwe 80 million no 8000 mo antimi e ndi e kira nko bisa say ye nti ye ho asentine ne doctor say ne kuma na beka da yade ne say ne siti mo ka ye say keka be si so okay o beka ka akosi so no mizo free drink enko pa bi na ye mfa enwu ye minimum 5G miza no so etechire wada ro madwabodwumede bi ase no wo hia bi na watimi dia serve ahoho 0246270221 na sompa chede na busia yada soa esra wo se wo de kakra bi a wo se ye nuane emo anwa sentiment sana se niema ye di fry ye de shamane ye no enkwada niema ye di ko school ema wo ho etimi kenya wo no no obi a fa beka ye de nwotara One Media Foundation and an impress aso ye dwumedie ekunafo ni nwisiafo blonya brebe so mo sere eno nti no wo de no eye sika wada roma fafa number is 0598 559802 0598 559802 edi ebeba eyetara One Media anase Blessed Foster
na wo de wa ye de no so eba sunya ne night market wa Sompa ho ne ye wo na nkranza so ye wo GCB abro san ni mu ena kuma senso ye ben eye Swaminom hotel ho na 21st clinic eye sciatica expert usisi achi 18 year for to asikosi unentine ho no wo de no de ye wo bia da ye de wato ma ne hunu no wase bra 15 branches wo bie na wontu ase emfama ya de bie free wuti so kopem borra no say yesem mu de brebo mu de anase moja mu de no wase bra na wontimi enhwe entu ase ebusia 0540311311 na say wadru mu wa bla okọ Europe tour no wakopie mu e wo South Africa no mo amo Swaziland Zimbabwe na say Johannesburg no monfa ben na monfred doctors ni muki appointment na bibia enkoye enfama mo 0244 915-116 Liberty Conference October edition no baso nyankopon ya domo a October boso me da wo mi ne da etoso aduonu ensia eye da memenda no pa no nsia kani aboawramo wo Jubilee Park Kumasi asenom omahene Avenue Edubuache nyame abasa ye kese awo no so otene ne nsama nkwanu abubu ehome bia da ye de akekere wo no osebra na oncheniu na bibia so nkoye mfama ebusia bomoden ne bra na obeba aba beye enhira minister se obehu nwom no ebi eye minister George J minister SK Sapon and a minister Kwame Jedu bra ne beye enhira Bishop 75 Enterprise egudia papa pa fie de wo ebusia bomoden Abis Plaza plot number 17 wa ben adehye market no adehye market omnom Kumase bomoden afre no 0598 585219 na Boris B chicken efia kokọ BBC nyabi na efa serve wa wo mu amunu aduane eton no ene mu amoya party bi dwumadi ahoto bi no munya bi anu so no ede bomadi afre na yan cho ba bia ebe fi se wato ahyeta ewo adwama ahodo so 0544 444453 good morning Herbal Mr. Abusia wase wa ma good morning if say wa pom no hu tane ne masiti se wo de no enye good dia no akwaje good morning Herbal Mr. ne bi ebe support you immune system no ama na kwati anyale wa ahodo ho be ye de moja be de afrusa ne ye ama bibia so akoye wo nipadua ne mu wonu mu ato ene wontimi na ne nyina so ebe yi de afri ho ba bia ton no to no bia na busu chapo ewo ho 0246 594117 grow fine mojedro wase grow fine wa bla wonum grow fine ni bie wapo mu nyina ya womro nkase mu nyina ya womre ohunam nyina hojo wojo ho a ende obu nsan ensisi so ebusia wadidie mu nya wawo wakese wudua so anasa wa yade avio pese wo sasi udadem a wadro nie ba bie to no to no bia no besia wonsa beka bi Ghana yankase kokko mu nso ena yade ya grow fine mojedro no 0244596532 na wo pa ya sabia ya wode bre eto ne dwumedie so ene ayasa so dia eye midimafo eba hospital was a doctor time da so wo ba wase de ha wo bia no say stroke diabetes anase prostate won sem de ha wo bia no wo the time to Kumasi ebo akwa agogo eho ena won sabeka no 0500 727215 yankwa ejoso krapa da Wood Herbal Clinic ni nkotu yanya de wa ase say ye pressure ulcer emreyo mema mu de waposo anasa wo de na kwaya wo ho haw ode da Wood 360 capsules na ba ena da Wood ointment wo bre na sa wo te yaw e wo nipadua ni mu ena honam ba bia da wadro enie 0241 244012 EP original blind wasi yankan cho se brand bia wo pe wo wontade t-shirt ntitiro ho no samoya busuakuo ankrankra enwumakuo akoko ahodo no wasem mra no onye bi emfa emamo wo ye delivery nti wo de ane so obefre 0243 510138 ebusia bomodia pe 3P garlic pi work natural health limited and dia ba yade bia say ya asthma stroke wapom nyina eya womre wote yaw ewo nipadua ni mu ohunam nyina yo tititi dia na ha wo wadro any 3P garlic ebusia ba bia ton no bia no wato ahyeta ewo ho 0248 928824 Mama's choice was a bra na ebeji fufu mix ni bi ene ani adaji ya de kodwa banche adwa bode ni menkani asensene na afa ne ebe so weze mpacho wonu awunso ohia waka numu wona wanya fufu no wode eye palm cream so aba obeso ya abekwan ya wodie nie abemdro papa premium garin so no oso okunkom unya bia na de so afra 0261 740884 kopebi na
Yo mate ne pebi na enema enkoye enfama yebekwa hene makokobi 18 mu ho na yakwa akwaje enuo ketua ne bi ne de ase yenya lo wanyina da asma yade osisi ya wo ya ewa brefo arthritis nyina da Faith Homeopathic Clinic was a brand now on to a seer and from 0244583859. Give us 3 capsules. Was a bema the boy near Tim Kejana, the one Basa and Guassier, and someone Japadia so aboso was fam council and I am record form or John Swa what say yaw. Give us 4 capsules and so it took quiet team and this is yadia I say. Give a GC mission so a boa and then a capsule so no. Am I a hemunada a word dini ama waya kono 0543222470 mami akua se kwa do de bom no ene se akwa sesa ne niema wasa hibidi aka ho oba nso a wosi ne kunu no nya ade a wode ne bema no so kodi na watwe mienu pe besia na wanya bi enti edan no ono ana de ma ha na wose atwa ne ho e ba be kasa ye mo ana mo de ama han no be frɛ nipa number wa ha wo de kasa ansa Pacho kasansa yebeje number no why wonu ana eyeye enti ska no wugigi ni nyina ma ne san yere kaka 50 million ti 50 million no ada no wo beje no wo de wo ba Elvis ena me papa akopon ena me nso me ni menua no ena mo baaye ti adiska ne ma wo no ena wo sore kwa akiro so koye ko to koye ko na wo maada nti wo baaye na ase aye first kan ma wo ena ye kai ska no 50 million no ena ye de ma wo ti ade 50 million ne ma wo ye de ma wo kuada ya wada efiada ena me de me kɔ madwuma nti anadwuma me be du fie be 7:30 ti mi dware na me nua panye ne frɛ me baba ya ne sɛ ka cho ma me sɛ wo mra sɛ sia de wo ye bia no sɛ ma me dware no sɛ ne o dware wi a wo mra sɛ sia na me di mirika na me kɔe no sɛ akɔnso sɛ wono de wabrɛ enti kɔfa wo nua bɛ ma nyame se yanka no korɛ wo se ho ana be boss amane ya no Wana be kachira no akosu na frɛ me nua ama no anse ye okogigi sika woni we ya sika na dan sika ne bi kodi ni wo no modi sika na ma ne wie ye no ene oto nkra ma no ade achi sane 3 days pepepe ene fiada no wokɔ ni krom odu sunwa no frɛ me sister ne sɛ wokɔ no agya me bra ho nti wan de wa bra me nkonkɔfa no ena me kɔye nyame se yanka no korɛ baabi ana bra da na nye baabi ana bra da na nye akos Eyam pasa wo de nkra koja se wa ble ukunu no ne na bo bla che yade ne ba ye no hu dwa busu agya na bo so nti se de wa adwen yo nti wo kɔ okro mu to mbefo ma de me pa cho de aka na nya nokre me pa cho ne sei me pa cho ye nokre na se nya nokre me pa cho enya nokre enti dia asem na wo ka kire maami ama ne wanse me pa cho de di kan o ka se store dan tie the American chairman no say tie ya the brand aye adwuma me bisa wa no ayi ano ye nya nkodan no so me se wo kunu no e de ankra na wo de ama me ne wanse e wa bra na wo se to na wo gi sika ne wi ne nansa so na wo sa ko nsu atere no me ba cho sika ne meji ye na ebro na otwemi ensa kora me ba cho 50 million eje ebro na otwemi ensa me ba cho ne ye bisi a edi ko twa ne ti no enti no nti ye de koma ni wura no me pa cho busy say okasa oboa kasa so nyame bitin na edi ko twa every na hwehwe bae papa me pa cho for every bra ona discount buy ona po besia no 15 million na edi ko twa ni ti no every na wo papa mpa cho frakla ne bla every na area bisa no wosunyan me di su na frɛ every Every papa se stroke na china odafo montimi kasa na busane makwa busane mami binti na siso ne sei mintu mani hwa busani dem hwa menya mwa bia no bisra woni nipa mani da wani tihwehwa busane bibira de wo ye bia jakra no so fe no we school na nka opa adwuma ye so be kakra de ato aso akra ne na hwa bisane maame ne number nso wo ha ye betimi afrɛ maame no maame ne ko hwa be na mini maame nanim enti wo de we say no wo nsu atere bie mu no wo ba ye na 15 million mo de ma wo no edi nansa anasa bro na watwe miensa te se de wo kanansa na wo sa ko nsu atere na akoye dai me pa cho edi sika ne sende ma me ne Elvis number wo ha wo sa de sika 15 million no je besia e wo obi ho every na hwehwe besia ne ba me na mo sa de koma no ene ono akwa ne de waka che me say
Bacho store dan ni de store dan no. Oh mame, obema ya kwa echire o. Yo we de bacho de me say wo kunu no wasam na ye ka say. Sika no je ye na di sense na wo se ja na wo kokora no. Enkra be na wo de ma wunkuma afo ansa na wututu. Me bacho edi na otwe miensa. Na ansa na mitu meto no so me mantama no ansa ya we say. De ebedi kura bi ni ho. Me de ka me ho chi me hyedan mu. Drinks for tweme, pampers for tweme, deto for tweme. Afeso bi sana me je me de ye adwana me ma ne ya we se bu sam de ye adwana. Bo san fo no so ya frɛ me saa de ho de ntama fie kura no. Me hyedam mitimi mpie enti mekɔ kɔwe abesia no. Aba betua. E mama me ka kye me se me kɔ amekyɛ. Na me se mpa cho da bi me nkyɛ no so ya lefo da wachi. Enti wo kɔ ankyɛ, wo bɛkɔ da bɛ na me se nyampa. Fiada mekɔ, ɔkyena fie mekɔ. Ano ka cha me say nne ma me nti wan kan kire ne se wa bre wu kunu no mpa cho me kanya akopon mo ma me se bia o hanom se me nia me kanya akopon medi efi se be ma ne yale ane me so no oda enti bra me ko na nabo ma ka me ka jense na na bo me kunu me mre na so busane mwa me sikasemu ama se sia papa ne da me so abusia se sia me hu da me nya me ho enti me srew Sesia de hona bodi so be no kwa na ma papa ni ba mu ya to boss eye achinyeje na doso ye call na ya fra dance for no mo fra mame amame no wanse wono na betimi ye hu asem poti ya o kan ye na asa na no ye nkotie we bre beba no na bibia nso atoto na akwam ne ato asem no so de amamo Kevin ye nkwa Safon pacho ye nkwa wai
This is my secret. Give us P capsules. Emma, I want to come from now on to me bread to my din one pem. Give us P capsules. Over to us, Mama. Oh no, enemy lawyer. And to lawyer no na show bottom. Are you bro? They na pon me see ba chia mo a eze ni die. Musano. No. You never work out with a friend give us cold capsules. Say yes, is yare na wo so ko di do ni pedwem woni na wo posa amamman enti ma wunja wo nan yi. Unum give us cold capsules. Obey free. Lawyer. Give us cold capsules. And I give us P capsules. Hey, and they give us free. Chinasuma capsules. Remember what if you do what you do, Cronquan, give us cold capsules. A painful a batter, one more menu for an inquire when if you do me, no come. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo ni pedua biara pom den ene na brabo mu ne hien yi pa enye brakasa nko nuaban ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaban bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder brakasa powder siesi ni pedua na abo akwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya brakasa powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantoa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 brakasa powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu emu agiatum so for mommy and that you miss me be iPhone 34 kwa ku Johnson where you wire dey hey so for mommy iPhone 34 pa now toy e kwa wa ya so me enhwe iPhone na sonjo abegusui hey kwa ku Johnson no way so for mommy premier ni pa no dey na kwa beda ma chinchina no and me ni be so pe iPhone papa eye AY Ahmed Apple World so pe bako ana wo pe dodo atu aton e free 6x ekopim 15 Pro Max ube a free 64 gigabytes they copim 256 gigabytes oton iPhone batteries screen back glass airpod chargers iPhone huniema bia bora AY Ahmed Apple World oton Samsung phones Tecno Infinix and accessories nyina about the yam phones nso a bora hokoje baako anakoto bi koton omo trained engineers a omo ye repairs ewo ho hwehwe AY Ahmed Apple World ewo Techiman Kumasi station achi ho Taylor Lane ekwan ye sane ko market ho no omo ni STC bus stop no ene di animhwe omo ben GPRTU opeka ties any rims nso a oton ni nyina bi frɛ 0549 020 032 ebusuafo enei se wo pe iPhone papa dia eye AY Ahmed Apple World wonko a ena obenya papa Adi oish honey and never surprise Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules who's a dawo complain with sisini kokua epe ajiwakade enu hu dwakase pa na ne because the brew eyema mani mema eyekoko ni sisi yare drokese pa Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules emma mema jina brand na eyema na Edusa ya wase se me brabo we Sweetie maybe come on mommy adwamo what does ye aye chuma it's a living testimony kona kwa judi what kaki ya damn sorry obie timinu bi I just happen for kona woman kwada no for any the onya fie dumi FDA age adwade nkrato yi atom na ekase fifro be se na ekase duma chede na nyi so nse yare hire ampa nti epese kwa o so wo di hie bi so ye de o hire reality show ye de aba wa bo fa ne de no betimi ayo de talent na ho say ye nyum tu da me down to yes my brother oh baby girl
Say, Sashi should be a penimoja to do that in Sofra. And I said, it's them so piano. Then person can say, brother, pick your phone. I was Sompa radio. And I said, Sompa TV. Now, name baby, first prize will be a brand new car. Second prize, you then fly away, Accra, Dubai. Third prize, 10,000 Ghana cedis. Old currency, 100 million. Oh my God! Pacho, opasa o sponsor program Ibia, and as a partner program Ibia, SL for number 024 921 6952. Hello, me dey grow fine. Wanu muatu, wuntu minidi, wunim ni entira. Ebasa na echra se, yariye ewura wuni pedua nimu. A ni pedua no pese wo kutia yariye no. Na enam se, ahwani nu a ewo ni pedua nimu sa. Na enua na ni pedua no ede eko atia yade no nti. Ema wanu mutu, enu nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje, emeni pedua no nuani nuro. Ma wutumi didi grow fine herbal sonic. Wo benya bia to wo pharmacy ne bia ye ton ebibidru. Se wo pene dodo mu atua. Fresa ahomatrofo yi 0244 596 532. Openfo de oma kwada no fo. Ne nkwada wonya mfie dumienu numu bi. FDA age adwadie nkrato yi atum. Efira, my wife knew. Menene na baba trefia. Akia, mi fira ni o wife ni ho afa pa. Me da se. Na won maduane ye de. Ne nsa no bo. She, Efira, me nsa no bo papa. Ene obetumi atrefia. Efia afo manya tipa tomato mix. E di yestu e bon kwan a. Jai. Hey, Efira, se wo krom. Wonim tipa tomato mix. Bi di bia ba ware ase wan. Me popo bia mo adi bi. Se tipa tomato mix. Se de e ma aduane e special me now for marima at down when you know that one for the Yabiani. And that's some control. Or body tipa tomato mix, a Yabiani, now a whole walk crab dibia. At one tipa tomato mix, say a Gianni pa and Yapum here with dear. And yes, just say, will it be by your Diana? And yes, sir, a bonus of that form, a bogan adjust. Upa do afraid 0203 403 400. Tipa tomato mix. Taste happiness. FDA aji ejedi enkra so yatum. Usisi na yawo ya anasa ukotodwe ana waya dwumaden ma emu etutuo ukunwachi ena yawo ya ana wudi akina wunya no aduro uti tubi paiwa ma wo ya wo hwenye yi adwumaden brafo ama waposo ene udompemu nyina yawo ya se New East Chinese Hospital ho idie dompemu yade ebekokora emma biem waboboro ama udompemu abupen anase ukasa ema abupen uba New East Chinese Hospital a yede heat light ene agoponcha ene sadompemu yade nyina Fidia, Yadi Wugura Dompemo, Yadia Bia Hinta or Dompemu, Yajisika Krabi, any side effect Biala. Mawonya, Nebra New East Chinese Hospital, you will Kumasi Stadium Sobolo, Yabe or Defo Asalipe. But you are Freya Maiso 055-87-99990 and now say 055-87-99991. New East Chinese Hospital, Dompemu Yadia, Ebeko Crime Baby. Abra, what did dear Philo do? Ade, Nansen, and so quadria near your dabroso. Ninquan and a boom, and so from one napa, so from one pass. Hey, bra, a seminar wakano, na the secret ne say. Hey, T, sister macro cofa buy. On one hour cofa sister spices, a big gasso. Spices are who do sister dear big gasso. And no name intersemio. So filia pontia. What flavor? Fish in choir. Fish flavor. Sako conso na oberia. Chicken flavor. Na so pese we stew so a. Stew flavor. So con do beef wa. Beef flavor. Efe se wo pedudu etu aton. And one is obeko edum pampaso. PZ, Roman Hill, Swami Market, and a Bantama Market. And can so CMB. And now Okanshi. Ubenya biwo. Friend 0243 535025. And now 0279 140940. FDA aji ejwadi nkratwe yatum. 20
I'm saying that Ghana must not introduce free SHS on the whimsical promise of a desperate politician. Many mistakes have been made by countries in Africa already with free SHS. Akufado, minya udeni, uye bwe. Baumia, minya udeni, uye bwe. Hey, Mami Jemfua, ne na mo wani aji area we say. Minia, se me kaya dia free SHS ayama me ne me ma wo hu. Na me hu ne minya mpo. Esan dia na nado danko Akufado, eno Dr. Baumia ayenti. Se wo kaya bra, me kuna no hwe ye nyina efri mu no. Ane, me kai pa. Na ni daso nyina sa. Se me de me mami ensa ne nyina be ko school. Ekosi se na nado danko Akufado ene Dr. Baumia edi free SHS ebaye. Sisi a me mami ensa, Kofi, Esi, ene Kojo, ene na ko school akese ni bi. Minia, na wonim de ya no mo eka. Omo se omo ba omo de nsachoye bebe mo. Ebi mo se omo ba omo betwam. Ebi mo so omo ba omo be ma ofo ni bi etua school fees ni bi. Hey, omo pese omo yoma de ni bi mo. Enti just why na ntua. Na why nkwa ni free. Omo pese omo ya, ye ni bi no. Esi nchen. No mo side omo connection man. Any protocol nsem yi. Say free SHS papa ya yemba yi koyo. Eno ti na wo se boy ahumodin bia say. Ye beba free SHS ho ban. Na ya no ma mba mbe say ade papa. Na nado ene Dr. Baumia ede abraye yi. Enye free SHS for ya na mama ne nkofo se enye possible yi. Nanso se say dear, it is possible. Afiwe, yet so about the above free SHS ho ban. So mama Dr. Baumia, number 1 on the ballot. Mama's Choice, your favorite. See what they brought to our local market. Mama's Choice macro. But the bonquine they be now just the na when propose mamma Nebekisha for my dear mamma. Hey, oh my God, I love this. Mama's Choice macro. I'm not queen why you show my son's wire there. So make a trail. Now they're quiet. Mama's Choice, your favorite. Meza, ya pebia ni ya mapa wadi yeduampa. Enuni, Mama's Choice, nam papa. Ubedisa. Mama's Choice, your favorite. FDA aji ejodi nkratwe atumu. Ebusiafo yadamo ase amamomo ene hwe Sompa TV sunie Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 so utie yen ewon kranza ene ne mpotemo ayiro yaso bu wadam hase no yekọ break ya yes abey mame na me say ada na dan na modem ahan no man fesika na mo oba ne se besia okobo ye ne ne eje fakotua ebia ne man ketenketi bia ebia wuhia ne je neto na bia oso wotonso ntini ji we senso na fati adwuma na efa hwe nuam na man na mo diska ni beto ho amotetema ne kakre wono wate ho no hweda bebreba ameka ho asem nyina edan ben na wo ka ho asem no osifie wo ayi day by day wabo no amena ton fa day by day seshi ayi wunua be me ne no ene ko si dan wo ho eye drugstore ho wo matone wo madi anso ne di wo mu sa be to bi wo amo achede be ma no na si ye drugstore ho wo so wo matone adi kokofu wo ho nya matone eni ama na mu di abusi mano no sikadie nko na mu ni mu die wo sura ho kire wo na wo sa me fa me nua be ma nko enti ma fa me nua be ma me se Tobo no wa mu anhwe nana yire me se me mo ba ne mfa me nua be ma ne nko adenti na won fam unua be ma ne se ni kunu no e kwa wo fa so ni nti na me ka de ba kwan na ofa so ofa de ba kwan so wa bre enti me meto aso oka kire wo waka kire me nua ma me no wanse ama me no wanse enkra wode ma no hwedie mo so wakan nana ya number wa ha enti wakan ya wo ko dem ho no wo kwa fa unua ban wo kwa fa unua be ma no yeso fa kotokuro na wudi bu dan ne de ma na akoto no ho wango bu dan ya ni meso ba we ye nkontompo ni no si won ka no kro won sura nyame soso won sura nyame wate wo se me ko asore ti na me se be ka no kro me ntwa nkontompo ba ko won se sika na me ni mo me ko bo ne kakraka did ya de ko hwe ni tirim na esen ya se 8 million enti anu no mo na mu tuaye
say ya tini nyina sikani enti besia no yenya ne nteye ama yate say ne ba kwa efe ne Evelyn ne maame ba ye na ne fie wura wo so kire na obo ne besia 16 million and what they send in the mammy, no, I must have 15 million. No, see, man, no, 46 million. 56 million, now 46 million. Mammy, who they job bag in a casa? Why? Tobuase, Pacho Tobuase. I have 56 million. And I'm with the man, and I'm mamma, what did they can what 10 million? Ya kwasi akobo besia wo ama me ne wanse ho me se okobo besia wo ne ho enti ja se wo no wode ma wo se fa kohwe ne nua no wa no ase me friend se ne de bedi ni ho a no ma me 1 million ti me na minim se ya besia ode abo me enti sika ode ama no 4770 Ghana cedis waso wanka no kura na akosia mpacho madam sika no besia na mokwaji ye no matua me pacho besia de na so emu de yin na so de bae me pacho de bi omuntia ye de o de kwhwe Evelyn kwaji ye na de o matua me pacho omutia makuma na de ma no ka che me pacho tie me pacho matua asanka be ya o eti besia de yin na so kwaji ya wo je de afra busuan yi ho no me pacho de ma me ka che makuma ni se o mehwe no na me kore bosan bank bosia besia ben me ba cho bosia me de ton drinks e wo hwidiem nti me je me nti papa ne to form sa no wo de hwe papa ne yade e no na me de hwe ne ye hwe do no na me de to nti se me kofa nisna na ma me kofa ba ni de ma nti me nya bia nsebu da because me ton na me de to aduro no na mti me ye a ema enti anu na ka kwa hwe besia e de aba betua enu na wo mu ka se kokopa besia wo betua na na se e pa cho me ba mame sa 120 ana 12,000 no enu ka kire busuafo no mu ka se ko hwe besia na o mu enfa ebresem no betua na se blede na okobo besia ayi no 15 million na o mu ka se o betua no me ba cha every day no se we se ne de okoje no mu ni hobi no wadi nkin akoje enti wa fa nkoto o manim bia mpacho mani kan kwaje me ene na me de ni ja asem akuma ne mehwe ne na me kɔhwɛ besiam na fi se me di kan de akyerɛ mo besia na ma store dan ne sam de rent ye no sika na ma fa hye me nsam me hia bia na me frɛ ma na yi ma me tie me besia na akwaje ne wo bank no wo ka kyerɛ abusuan sɛ makwaje besia 12,000 na 120 million old Ghana cedis munua na top for me ami kunu top for no me di ahwɛ na ma bank for na tata minti no momoa me na mintua na me kopa besia ba betua na o muka se kopa bla blessem no betua me ba cha me de kira anti ama no anse se bla papa na yala me frɛ na me ka kira sa ya mambosa na me de ye adwuma ma me ni de ni nyina na makuma na mpɛ obeka no kore ma me akua ya bo a edan na wo Kenya ase no unua be ma no waton anasa wonton ye waton ye unua be ma ketewa na atɔ wa hende ba ne sen se wa se ne ho kire no udi akire na mo ba bie ne yiri di akire no ba ye me kasa pa bodua sesi a wo pa so fa bible fa bible na ka bible na di nti no wo blate wan me oye na dia me di akire na ba Kenya kasa ma me won kan no kore chesa me sale a media ni pa di ma me yimi so na me kwa chima ni mintina fie akofa na bo wo pese wo yigu mi so no kra na kan no me yigu kan no kra na nya hwe wo ku enti sika no ya tum di ba to sa kan no kra ma me kura no bi ba mi dem si ba ja mama ba ja so be di nko order me eya mpacho obi emi ana no 2018 February 2018 Edano na benada 27 February 2018 ena krata ye kita in fact mwanya atwa wo ho pa onye we ya onye we free so de kita mi edan na yesi e wo Kenya ase number 2 e wo kra ifra se bla no ne de sen edum yo ena 17 17 ye be se atwato we so 17.700 cedis and I say 17,000 and I say 170 million and I say ayo said almost say 170 million 7 million 177 million old Ghana cedis
ɛna ukuni etwa wase na oni akire ma me nso se na odi akire ana okuma bibia wodi akire no nso oni akire na ti mo no mo want to kwa obabi ana woni ni ayi twema me ntwe bia obabi a na me wo ya sure sasa so kwa na ni so na onim no dabi hwe anu biase a obaba wa we ya gu me pa se me eti sika no ma me ukunu kwaton dan no hu ye Obwa. Me say what you say? Wakoto dan no. Na ta be ka say. Wonni mu da say ukunu na to Kenya ase dan ne de ama ono aka se ne nua. Obwa wonni. Na ye da na wo say. Tio. Obwa. Aye da na Adi oso oni mu hwe na. Eti sika no mo kai de gu ne nsa mutu ya ma ne no. Kenya ase man hene. Na kwamensia baby o wotimbi when you this kind of man no wano sa me no ne ne wo de be de ne frɛ no okay na frɛ no no obagi sika no no de koye wo kwadi wie na wo sa aba efie no wo so wo je no adanse fo wo mi wura Kenya ase man hina oda so ho na wo ho me ameto anamo akone na ase asem we se me ametia me na achi afri eye kumase ase no makọ Kenya ase because asem na say I say we no kwasem bi ntimi na di wom enti wa bayi se wase woni mu bi e de de ya se de kwase saburosai aburosai ni ma be man na ayamade e na eche fie no ye nyamienu me nua mo ba ko nso nyame obi tum nya nan ene ya che enti ano de ya ma de fie de enti mutimi nsesa ma yenko lo se wamla se sia na de aka no yemfa ehwe eye pia akwasia ba cho eye obi la se ba cho me mo akwaba ya na papa ba cho hona mo te sen asia ye te sen eno akwasia wo se bi program na ba kwa abonti ona de wasem ba basako mesre wada wate ma ko mamla fam na auto form ha se no me na pom de honsam na je dan sie ya fra loss ya bampa cho ma yenko yakwaje apom de honsam na simedu ba cho boy yenko ma medofo abapa nyame insura one ompamfo mu ene adwuma na yemfa enchia shonko enfree ebua kwa kin na wasantemantam ha emo ahwefo ene watiefo nyina Lawson Herbal Center Lawson Beverages Yamiadrum Enfi Edunu Enum 25 years still standing and counting upon Demapa na pani kwanche for Dr. Lawson Chairman Damagana de shemu fie na mana no nyina and it's all sheme na otime nkamen kai will say yade etimi ba ene nuane ye die no ya meba me kan semu da bia se nuane ye die no na ene de yade ebre ni padua ne santi no sa hodaso ene be ma dia ya hwe de die yiye nye da obete o si asenti na ukodidi ye nie ade beche no na ye kabo ni anante na chinchini hwe de die yiye hwe unum yiye na hwe onna yiye iti a otwam no let your food be your medicine and your medicine be your food wo aduane enye wo adro na wo adro no enye wo aduane yan hye na nso edidie onum enna ye hwe ne ye esanti ye honam ye betimi afum ba kwa na miere ma yade aba o timenka na enam edidie ana onumu yade aboni padua mu a saw yo oba ana berima mesrewo kwantimpomu dunsini a yesha brefa ahwemu no aye Lawson Herbal mixture Lawson Herbal mixture Lawson Herbal mixture nyamia dum na desua enfi aduane enum obeya adwuma wei beya dro na manfo benum edi ho adanse agiatuma enfi aduane num di enafom aduane ye papenti no na guso ha esa yade oba wo hweme be ma wo hweme wutie me entini mu yade na edi unya no mpemu yade na etete wo wadroni din no aye Lawson Herbal mixture Lawson Herbal mixture Lawson Herbal mixture enkana ne yesen kan so bread e June July kitansa na ye humobo ene di asesa kakra awo be kase bompo ewo ene ye bosu metwa mu no de aba bosu de nyina no enso guso to ba sare bi mo ye nwunu obi yade dompemu yade a na de yem hyehye no obi de yentini mu na koma na dobi kase so hye mu mesrewo sentini yade na edi unya dompemu yade be kase mu yade bi abekwa Lawson Herbal mixture Lawson Herbal mixture
Lawson Herbal mixture. Yami adumunti entomi ensape. Ubedi more dance ye. Yasha Lawson Lock and Sue. Yaya hunam nothing ka any akono ye muntino. Yaka yawasha Merriman and Ma. Alishamia wunu say, and animals ya she adebe to me aba. Wa wo hwem na wutie me enam ennamu ne ade bia boni padwemu a oba ama o masem kwan kofom sabio ulusu confidence no on say da ye die no ma gye onsem anesa ye wa dro ne ye wa dro edre wa dance ye na e wo din no Lawson Law Care mixture ne ya hotedin ya samra ne the virgin doctor no edo lokin tina Ghana made ayede e de ama ye hye ne so bere ma de opomode be wie pay a healthy prostate will surely make a complete man. A healthy prostate automatically makes a complete man. Bere ma wo hye me na wutie me no bambo obesipi no wasita obe bema mu amuani enku o prostate ne ho se bia ugun so wonchim na ebi enkam na wonti ya wonti bambo adro ne din no Lawson Delayman capsules topaye ne yemu a memfansuo nom fa Lawson Law Care unsuo ne fa nom na abedi mo adanse e ba na frefre openchemu bi fa adwumadie ho adwumaye mu e beje osre ne wabonkomo e de die mu nkyerɛkyerɛ free counseling on diet about diet and obeche na aboma pomoden so asipi na asita ye je oso ahoma so na ofre 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 and 0248 619 999 0248 619 999 Now jinchemu bia about Lawson Herbal products and if you are many sir mention commerce with Lawson Delayman by my wutie me pacho we international adwuma we miriketu adwuma we mpege adwuma we nyina ho na sa transfer adwuma adro betimi aboa wo na mabambo ayo prostate edia na sesiemu krobia wu afri ho no Lawson Delayman topaye enuabna enuahini nubna ahama ene yatwi ayo no topaye aberime yade oho yade eni ho bambo apomoden ahoden enkwatintinti utimi ni madroyi bi Lawson Delayman oye berima o enfie edunwochi 18 ekonkwa dia hwense ho kwasa adre onum bie mesrewo anakwatime koba no dia kwaniaba no na oso opomoden no wo hyemo kena shanenso ni ade abanti akopa adre achi kwan da bi enakra ho ode ade maaye no momodia numbi na nkoso amapomoden no enwie pay ahoden no so ACP na ensita bema wo hweme na nsen o Johnson tentem toatoaso kakra bi na Johnson do ukojo kakra bi so na eden na eba uwi ase bi adakam urine retention dribbling of urine to sogun ho bema kafra chematobi eba prostate on tempa no hwere si ano kwan usi ano kwan a o de merimedro Lawson Delayman capsules ni adron edin onomu a me say ubedi mo adanse ya me kade achi kakra ebedie yenhwe ahyenkafo don horo ebi edu nwotwe na o drive to so o twehyen o ko Burkina o ko Niger o ko Togo o ko Nkran na o ko driver ni yi mesrewo nom Lawson Delayman se mu krobia mu fa free ho unfre ne kwani mu ahoden no ekofom honam na mre ye nipa memfa nyensa nom fa pedre wo dinanom ne mo dance MP free onum adrone dino Lawson Delayman capsules Dr. say medrin sabio nye nankwanti bema okọ obanche de kase meduasa na ho pre ko Delayman anya adwuma san fa mawo enkontra for dizaki bia ebeya adwuma ma odia yade ma ayi ena ho odin hyase no to for odaache hyanenso anyoma nye ode bo ani a na wajemu okoba akwa
untimi nkobio sebio no oba ne da na so untimi hye ne so nkomo agene num losing dilemma ntoam yen sape ne bedi mu adanse ye ne ye mu pa de abro ne say for a double triple quadruple results ne de for losing lock ye unsuo na for num losing dilemma no na bedi mu adanse ye tisemo krobia be wu afri wa losing dilemma premature ejaculation low sperm count and I put erection be correct here losing dilemma 0242 0242 133 133 577 577 0242 0242 133 133 577 577 0242 0242 133 133 577 577 and 0248 0248 619 619 999 999 0248 0248 619 619 999 akasema mienu na mewie me nkomo yi menka nuama no ma se mamoni mo madama okopon ye se sebio obekwa ficha ye bra enansia ne nanso ba de enti na nka untwa bra ofie nkwane mu aduana ekra unyan obrai atwa prekope busume nsie ni emada ekwa afi emada na oto ohwe me ma no nye oda dachi ha beba amana broso mesrewo pano adru Lawson Herbal mixture. About ya what is young cat was cinema to measure one. I use soon brabo or back a fra. One of Lawson Herbal mixture. A beba kama. Yawning na be free wa how be a marriage and shanason. Chimamu how. Ni chimamu yell be a be free wa qua. Lawson Herbal mixture. Tommy and Sano Dimo dance ye. Yawagan in Africa, malaria and tuntum, a kaye, a higher di nya, and tuntum na kawawi war. Yes, when your malaria fever. I'm one moon your day. Waposo yo boho na watia guso na hwa ye hye what test na ya positive dia adwene din no e Lawson Herbal mixture o ye kasebro so ompenesa oso beti kama how be a mature Lawson Herbal mixture ene ntinemu yade bia sasabro ne dia ka bia no Lawson Herbal mixture e be di mu adanse na bia to adro bia amantam dunsia o man ga na mu die me pa wo chewo say Herbal shop over the counter and a drugstore Bodino now on Sanka, a man and Mary Mildred Lawson Herbal mixture, a man and Mary Mildred Lawson Law Care mixture, a Mary Mount Edro Lawson Delayman capsules. About time the any day quaso, Muntumi Numbi, now painful, Musomon Kahon, and Feni Muno, or in fear a dumino quadia bia, and so quaso numbi now bois, Comasin Potemu, KNG Herbal, Apidank, Misty, Freddy Mens, Habme, Samenko, Adia Osons, or Sabeka, Mampong. Yanko Sewa Herbal Shop, the Crocramuno 0242 133 577 0242 133 577 and a 0248 619 999 0248 619 999 Kowadaruma, Messua, also Shomujuma, dear Papa, no, any dear, from the agro. So I chacosia, a ready oba, Memawaya, my money shall have money, Yamisha Pomaduma, Akosia, yo, so I Yamisha, Yamada Bapa, Yawda Sunday. Matse, Medo for Cosia, or Medoma. Eradin kwaswensha no nya wadom roso no ma kwatenti ahoden wom se da ne da wo hwe ye ni sopa ye chia emsia ye to adwumedie no so ye fa sedama salami owo kwata kata o hwe from kata vida insia so ye da se Jennifer Ado wono so hwe live o Facebook or Samuel Amo enso abayines atre esel ye da se papa paye papa ya wantwibo sia konso yeda wase papa ena Filippo kwabre kase mo yini sachro yeda se every jam jan ewa ha ena eye vida nsia ye na obapa Christy ma Gloria ene eye akwasua bakwadwo asante kande ide abusuafo nyina da yeda mo wase Facebook YouTube erade enkosoa enhramu asem no ene maye ohine be na obua case ya yesi yengocha we say no mame King Solomon na me ba be ye ayi woman Solomon queen ohine ide na me ye Queen Solomon na Salome
Solomon, the binding the same. Salame, me pe Solomon na, me the Queen Solomon. Me new name no. And I said, "Mo ye be buana manaya simple." I am telling you, the Lord is our strength. Ye be buana manaya simple. Ma me akwa bua, oni sam de akwa bua de. Acho mi ni ma. Me de akwa bua ntina dam si asem na against no. Sir. Me a very good pa, but me say very bad. Sir. But I thought there be a consideration wom. I thought there be a bronika kasa bisa accommodation. Any party mo san can you kwansa wo je ne bata wo kola. Any kwansa ka wo je na nimu kola. But bi binti ne de ani ato. Nipa no mempe ni suban. Enso ma menya na mentimi ne ne nya dai. Emom nanti na emom mehu kwan a mefa so a me ni nipa no be nanti. Ma metwema mentwe ase makora bo. Obe wanyanya sede akora na wa mamu nananom. Ena wo nua be ma no so ni moja esane fa wankasa wo manimu. Ebia mu ba akwa na me no be kire ne enso ade ensem bi di a kire mo. Me ne ma me owo ye friend sen. De owo ne friend sen. Ama me ne wan se. Me ne be kasa. Oya oba panyin me di besi ni so. Me di de abrewatia. Me sa yo ohene yire. Me pesa asem wasi abetwetwe ne sre ne abasa. Eye abusuan nyina abusuan bitimi sim. Enti we de adwa atoa. Ena me de ma wo. Me frɛ ma me sesi amonhwɛ na mon frɛ ma bi beje ma me ne phone ne frɛ ne ma me. E pesa mo fa mo ma no. Esa de wo mo bata mo ho. Mo koma de wa ye bia no. Me maso mo nan mu. Mon fa nche yen na ye hu kwan ye be fa so. Ye ntena fitie mu kurampo na. Ai. Sister no mpacho fama man bi na omo hu ne phone so mfa ma yen. Pesa ye frɛ ma me na ye hwɛ. Se wo ka se wo ko so what so betena o so what said den yo asem me pese e betwetwe ne sira ne abasa akwa akire enti mpese ye ka bomu kwan be so ne ye befa ye nyina no ye betena se abusua wakuma anie ekuma befa na kuma de na ye ekuma ne nua plekope na mo so ma je ne saa that said de ono so eje mo no pa cho wa asem bi ka maame sa won ontwema no nwofom oh me ntwa no nwofom na ya ne se no sika ni ho sika wo ho kura wayi obonia ye na na obetena ha siska edi ama ni nyina ye milio edu baako ene edi ama no na saa mere ya bibia ni ho ya sika bia ni ho da ye de ma ha mfie miensa etu ya sikura nya mai na wo ba ba gene de na kono media me de ne ba ma no na semme kapre me de ma no de minya me ho ene ma bonten anam de abesi ha no me ni hwe me bakura je school me brenti me pacha if you say me pacha me ntimi nhwe sa wontimi nhwe oba ne nsa nhwe wo nua be ma enti ase me yi ba ko si nche be ma de wonyini te se de kro betima to school so enu nti na me ye ne sa no na se ma ye we nyina na se wa anyi ma ya ense me din me ntimi nya bone sa no entro wo de toto me so edam nya ma nyinara ti na me si 50 no mo mfrɛ hwidiem wa yi ne ma ni nyina ayi me mane kofa ani me bra na aba no wo mo kwa na oba bese ne de Thursday asi wa watwe ne ma se me begu me mani ma se wo dress nyina me ma hye urade ebi nsi da enti wa nhye ne ma me nhye ne ma me ba akua wo de me ba wate matia ama me ne wan sa ma me awo enso to ho ne me sorry am fra why yo mati so ada na be man so na jaya no so ya yo mati mate ekwe ebo a me name no prekope ni ababia no nipa de wunya ye nyina te se de wo hwehwe yankopon kolampo no de ne ye de ye ne Yesu Kristo ne ba no enti nipa na be fom wo se ye fom a obi fom ye na enfa ncha ne mpranso eduasa chese edoso sa wo kasa wo multiplier untimi enja na nka yatemu da koraba second chance so Philadelphia jemeso adeshe kronkron ya adeshe prakope na madwudwo ma wem pacho hine recreations ene me ana mpa mata adeshe ye encha wa hine spices bebe adwaso pacho betugu meso na tugu nchen so 100 cedis na house of day ba no wan fa ma me kam nsem a pacho enti mesrew wada Roma ai o kata cho be mamranti ahine so te ne nkada wose sa wo kopa de
wo bi ho owura dem na so de adekro ne ba nipa kro no ne won se ne yira na ne nua ba da na se se won san kan so a da na se efisa oba no ne ka bia ewo mu minim se wakwa akwaye oba panyi wa abusu ne wo mu se ma me ye friend se ya ne din amma me no wanse ni nyina akora ya adekro ya na akofa asem abai minim se wo de koma na obesom na oba panyi so ahwe ne yato a adwen ma ye atoye mpacho manu disem o jenisen yo mate mate nti what in sen ese ne kwan be na ebefa so na ebe kwa akotena fitie mu ya be ma no ne na yire ne ebe hu kwan a obetena ne nche so aye den oja no hokọ ye so aye ne den yo ye pese o sa be because unu ya be ma no de but entimi nja bre no so nko amom so de ade ba ye no chenche so de ade ba e wose wodibie de anwuro so ba e wose wotibie entimi nya se unu ya be mo ya ade mo ya ma afem de but say bia o ka mo nchen ya mana kwa awie ye wa bla obey ebi kra because said that one tower wo mo ne ntem nti no ontimi mafie ho mehwe ne said ye se ne fata se ni wura no eno ne ye pese ye tena fie na ye kama ne firi ho nti ande ye ne asem bia we ne nya aka ye ne nkonya hwe yo ye ne nkonya hwe no ahwe na no TV so na watwe ne nei hwe ne guase a wogu me eye papa me be sha wo dress aye den aha onka sa wahye so wase mehye ena masa hye ne ne wanka sa wahye bacho wutie me ya mi ana metena adwan mu ha wanka sa wahye ne draw so da wanka sa da nyame mpangu me no se ne ne ma na bi wom na wahye bi na wonim se draws ni bi na bi a wo hye na bi kra ba mi dwa me dwa ni mu ene de mi sini ne ma wom eye ne nyina asi mate enti se no o fa ne se wakuma na de bibi a cheme de bibi a cheme me hwe mo se de mo siti me de ba chamo da se eburu ya mesre kakra ne se so wo beba betena kenya se me nua panyin ne ka se omna metena na wo sori a wono ko aneda no ane na da no pa no obeye ne bibia e na wo ko eda na ne edi e ma wo da no abepem sa abere ya antikuta me jame e na ade besi ha bibi se na ne ye mu a empanye won fie ne bia na wonwura mu ntino e ba ha se no mu enne de ma tofom enne galam se ye gu no tazi se mi ni bi mi danyame amamfo ye be hu kwan ye be fa so a wa ma ye no wo bua ono susu ntina ho sa se sabi obedan mo sa se wo beba no so be pe fridge me hu kire me matone de ahwe no pampers nko no o de eye pampers ikula da mi yibia bo ye mi re fi kola ayi mame akwasia bacho madam o hwemanim hwemanim na men kasa wakuma asem a wo kene kua ye bo asem a wo kene o jene se bacho de waka na mesumi ne ho asem bia ka enti men swalin frefi de ne sanka me ba be koto wanim na mada wase why ai enti mpacho aseda wo mu a sore ne koda na ase e wa hase ya ne se de menye no o se dai mo manen ka de ha no na ye bie la ntumi na ka mo be tie nsem wo ha ka mo be tie nsem pa wo ha sei ka mo be tie nsem wo ha na ya na tu achia ta obeni anya hwe eya aha me wo ya de a na mo so mo de ya to me so se o machia me ye Queen Solomon me wa chitafo wa hantina me mu aye duna enim se rade adomode abedru ha no ma me agudi ebre abrati amedasi yada otufo nyakopon so ase se wa ma bibia aya jojo na asundwie ayede aba na mo metu mafu semestre se oba bia wote awade ase bia sabe dwene wo chena okay dwene wo chena da bia ya na my lady ni ka ansem bi na yetete ma wo so chena bi nti o eti drum le bi na de eda ne ba ya nwini sade bi beche adechie bi ba ya ubi ebetimi ayede aba awade aye wade sabe yale da ho wom wowu so ya dai ewom ebi se papa yare ya watofo mu according to ya maame dia wo kan ke se saase ni fie ni kokoo bi na ewom nyina moton saa bresika no kra ko si sei but want mi anwene wo kyena de ebesi ntime sere ma bia yete awade ase se sebe eduru mbe bi na se de ede ba ya anwene wo kyena de anwene so betimi aba na emo abusuan de o ma ya de se de abrati awaka no na ya maame so age ya tumu no
ya beda wo mo ase se bibia de aya asundwem na omo fa ye nuaba no ne funso bi a wa ye bia no emfa nche no imi pro for say wo kwa China 7 days $2,499 now what the ababa come wo tretre wonwumemo ape eye sponsors ana say atofo nso so de aboa wadwuma no pemu nchemu 0244 924573 Spanish repeat combined Spanish jingle capsules nemojania fusani letimi Spanish garlic mixture capsules ya de bia etwasie ebusa ba bia tunno to no bia nsa beka bi 0266114111 Ghana grows obebru jinambe na kwa pe adwuma ye 0308 245-775 Nyame somafo ba oye cancelling ebusia wase ode eye out of bondage wo ko hye so na dwumadie no na watwia mu na ekwa awieye na so no wada so agina mu nte no eye agriculture center na na eme nyina so nkoye emfama kanjina clean water no papa ya ho den so ahye mu ma ebusia bomodia nema wonsa entimi enkebi 0241449191 Leicester Ghana Limited so na shasia so mama bi kontibi ya sari trip pass ebetimi aboa wo so na emu ye diama ko debi to 0501 390-337 obekwa brochure ya express group watu washeta ewo mema fana nyina 0249000448 Herbal Hospital Sompa Hospital na chiwa ena wonsa ebeka no media bia ya sabia kese bia die no wodi bi ewo emano eni 083482 AY Ahmed Apple World Pradi awodo ye fa phone so nyina da no ebi ewo na iPhone so 6X so 15 Pro Max no ebi ewo Kumasi station no echi my Kumasi station echi na obehu no 0549020032 Tipa tomato maize nyebi anu so no de wo de ye aduane enkeka aduane bia no ye de ye 0203 403-400 Obo Ebe Medical Research Center Yade BFA Jumo Chemu ni akoma mu nsam no otu ase wo ho pre-care prekese powder ode Eba Betes eya fresh 0257472506 time Eba Mesha yeti omoka loss so aba Gentleman Dental Clinic report filling station total filling station echi Osebra na won sie se wonu men nyam no enhye kinama 0459139582 Sister Spice aduane bia wo ye nan bia pesa wo stimi hu no erade wo bia ebe ko ye keke e dia ma papa so edu papa so pizza to Roman Herbal Temajom on sabeka bi so amedwom abuso 0243535025 Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Service Osebra wo shim school junction obarekese kwan so na bra na onto ase emfa emma ebusia bomodia na efre 0543 320 030 0543 320 Emma we bring menu so batch of 0246 no 51800 also say no na ma menke kai 0246-518-003 Mpachonya 5003 and 0543-320-032 also for Brem. Abrotia, Tradia Ponyanko Basaya Dom, and onshira bio. Yeah, ne kwaso no. Na kase de wosia kase ke ne kwa krasa ke yekra ka bi. Na so yese mo cha miensa. Se wanya moba nhemu a ejari ntimi nso nemum yenua ye maami a wo ye yenua bema wo yale no yenka hu se yenua bema no onguye onseye bibia betumi asi eti ye bese ye maami se wo makwan se ne yire mra no oye ne yire onya no nda wo wu a maami be ye kuna yesi ye mo mpa ye wo afide wezi wongu nemu ye be yi mpa ye se no ho beto no na asundua ba etima mi yi oba fefe oba nu nyamfo oba pa ye mesima je o mewale wate ana wokunu yi
Besira wadawroma. Se ukra bibi kakra bia fa bo kuma. Enyi ne totwene enkase bia ya beka na hanti no ebia wo pam no. Empam no ukuta adwen papa. No obey na ebia sabe ekoye mansotwe bi. Nanso ne so no mene ne enya ade a betwenta bi ko anwokyere. Eso timi pam oba na be ma efiri ho. Etima me da wase pa say wotie me host na wotie ne mwase na de yenua ba mfo so ache no. Didi mani bi ni ne wo so omfi no wate mabro tia me fancy me da say oba hima pa chobrem Queen Solomon. That's my new name. Eradin Shao papa. Amen. Se ubie wanumpo. Onyankopon adwuma mi akoma. Wodi buo ama akonwa ya wote so. Erade won sha. Amen. Maami nso so meka se erade sha no. E kire se ukru yare a. Woye woni je nyina ba wieye. Ayi a wo nkobi. Asore kura wutai ye kura wo nkobi. Ye fa ye se ya no ni nyina ba wieye. Enu se ukru yare ne se otimi kɔ ayi a. Na bema ne sebi wo jane na yo enkoda nketenkete na wo fie de na obeye bibia ye wo mu tantantan enu tini ye meka ne se mami akọ ye ya okofa no ya to ne nkra no oproto so wonya mfomso fi se na wuni hono na ne wo ne se ene na amafo no so mami wo ye ene bi hono mu a ya na ye de ya bo so eka na awade ya ko na busu na ya ku omo no ya besi e kire se ebia ne aye wedding ti ni wotumi wo yekunu so ana ya yire so entesa maami ya dia ya wo fese wo ye enfumso bia enim fisa won ta ma wonua be ma enwu wo so na ato no nkra se ne kwese ye ye de enim na mom se ne ye da ni nyina ma han wo ye da bia ne wo ya asabi wo se ya mfa ne mawo wo ka obo so ya mfa ne mawo ya mfani me hye wonsam saa abusuafie no ye honom no kwakodi honom adwuma wo senso den wo hu ni saa no afikura mayo me de me di ni mfie nso den wo kuku ai wo hia okunu na den ni honom ye di nya ma han ana wonte ye wonte da bia no omote no da ketekete da bia ni wonte ni ameka ni se ni aduro no wahiye ni aduro no wo bayi wakotra afie ho be edan okunu dem no wona wakotra kenya ase wansan kotra hwidiem wose ya fane ma no na memeka no wo ya fane ma no kotra hwidie da bia ni hwidiem ya ni nyina ma han okay se manenka sana onfana no se wa ha ya dan kura mpo a ne ya ka se atu abusua no so ani hu ni bi so ebehwe ni bi enti no onto bi bia ntwe se yade na aba awade enhyedan eni honomo enti no won kwatena won to bia ntwe no won kwatena Kenya ase na won hwoku na omso moa na se yetem sika dia ma na dia bi no ne mom ne me saka ne se sika na ya wo se ahye no wo ba wo kuyare a wo boka ne nya planning wo kuyare a wo boka ne mom tama na ne ma ekoyie no ene ma ntotie bia ama na ekofo we nyina ba enti ekana ya wo kane de wo fa nto nche kura na ya nhye be ma na mi yese wo ko fi onso bia ne wo kane nti no wo nyina bia be boko mate ye da se bibia be koye ye sori a mepebre na yakohia wo fitie ma wo se ye ko Kenya ase ho krampo na ye nyina ibedi akira ko na yakohwe se bibia nso atoto ye erade ye da se beneza ba bi ode abedo ye fa se da Emma Trade Yampon, was say, what the Afebako, Aka Yankasi and Yabema, Atapoku, Papa Poku, sports analyst, Papa. But your Mofane picture non to so and fa and mammy. Papa Poku, it's your birthday. Eradia Koswen Show. My darling boy. Eradia Kessie. Na offer fra domo enkwa domo emane manyina nwie happy birthday now me awano all ya the force so ni kabla de be say Atapoku twaso me sanda mo say cha hoden ni apomuden wo mu happy birthday to you Atapoku sanso so na ye for happy birthday so nonko enfa enkoma prophet Isaac Nyanki Prophet Isaac Nyanki, General Overseer, Edema,
Faith Foundation Chapel so Kobanti Mponim and na owo it's your birthday prophet erade nkoso ehwo anye wadom oma wo han no enkoso a enhwe na basam nye dum fama ne favor no enya kese e wo so na se nea wo si ginyame nwan ehwe wonom no yakopon nkoso ama ho ahoden na bibia enkoye mama nyincha ahoden ne apomden wom we everyone kasa wo keni ene wo mane nyina Mrs Janet eho na eba wo se odo papa yem sesan ya nyame afa so e de aba won no mabrabom masanya abotofo afofo granty. Congratulations to both of you. Yeah, for happy birthday Jedin Adom Asari. Jedin Adom Asari, it's your birthday way every Mr. Asari Joseph and Mrs. Cecilia Bafo erade nkoso anyo kese no mo nyansa nyicha hoden enso ewom. Happy birthday so no ko ekọ ede ama comfort way everyone kasa onua bema akwasi nchen na eba oso do papa yenchi no ene pa wodo ye wa brabom no osre every crop ho de ama wo na wanyanyi chen so a ahoden so ne anigye enso ahyemu ma. Happy birthday to Abodie ene Elom chairperson said the Matim Abodie I mi ankasa mi mate no assemblyman ya wono ewo abodie ye chia papa wate erade nkoso a enhiraw na onya okese emruso erade emonyecha na onipadua mu niema hodo ya wo dwuni wo mu se betimi abam na abro afoforo nso so enya nsensanso papa wo abrabom no edon so nyankopon emfa so na wonfa enom ye dom papa ye akosi eje wa akode se min kan cho se odopa Evans so say ye boa it's your birthday way free one kasa o papa yera Evans Kofi enchen osinyame ema uyokodro honhom wa abrabom se be ya obenya nsi yo honhom na nyansa so ahya wo ma ama abrabom no ne nyina koye di ama wo Monica it's your birthday erade enkoso anya wo kese na wonya wadom no so. Happy birthday to you, Medofo. Yame fa niema efe ena enom wabrabo. Happy birthday to Emmanuel Opoku Ajemai. We free Patrick ho 21st clinic ena wodini juma. Erade nyo kese Medofo Emmanuela na nyankopon emo wa baba ewo ni yoye ena wabrabo nyina munyiche ena yesre ede amawo. Ruth Asari, it's your birthday we free Kwame Asari nchen. Oso do papa ye. Erade nkoso enyo kese. Yera Akida ese yemfa happy birthday mo no ankasa na yire nyankopon nya okese pi medofo ebre no awiedu 0551931931 we hwan asofo 0551931931 0548931931 0548 enade ebayiro Pacho ye fako mi ensape ne asole. Medofon pacho what me nka ma han. Hello. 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 Pacho di baby akase free. Hey, wa kola nu mi so ai wa habu ni. Me pacho ma yen kwai. Na mo ye die. Ya ho ye. Yo, ore ya da se mo program na yakopon ma mo program na timo ko yi timo. Da se no ku ya mo de mai na. Yo. Ene se mo ko ma chia. Ya da se. Hello, good afternoon pacho di baby akase free. Hello, good afternoon. Oh, hello, Mame. Pacho ma million yo. Yeah, aba papa bi bra na tia ye nkwa ya nimu an. Yo, madam ase, yakopon Islam pa me tia wo nya begafo ni nyina. Ajoso. Eda wase pa na no asem ni tie na me yam keke na oba no. Yes, one of the yani ni nyina no ma so gre bidamwa. Ye make an say radio won to Islam pa. O mama to me keke. Amen. Me do for good afternoon baby akase frɛ no din. What your kese vida kwade? Oh, ka takra de my entie wa ne dum afidie ni my ne nkasa wai. Also, what is it? Hello. Oh. Good afternoon. Hello, good afternoon. What's a menka? See, kasa kese piade. Pacho my entie o. Importa Sompa. Ne entie o. No pacho. Madam Sisi, I mean, someone wants to go and I why. Now, what can then a Busiana wire, the name of Miss Radden,
Stroke is but on you, number one, the one who are my minister. You know, said there, only 10 cannot that. Ya besha de be ya fa de be sibia da se na de ho asem be ba why. Last caller pacho ya de wo twa to ka che contractor papa building contractor na jina yanko to ko tinti ana chef mo medina me ma no se ko chef papa producer iti ma go aso to marketing me ko na no yin na no se bi me na me yin tinasi na ba ya se mushia ajen ko to bi atun so bi ya kidia se papa no se la o me so onya na wari na mboa and there be o mo wade se papa no ya na ba so o ti bi ya ma ya pay drama no na me se papa o ti bi tika so kakra na no papa Nigeria dey also the wa samo de abusia ya pon ya frem o hine ya buasi ama so for me dance agudi apole na me dance o ma hine papa me so dro be ma safo kan tanka Shadrack ne dom ni nyina da erade nya mo kese minister BJ thank you so much e wo mo ahodo ya de bo me man bi enne na mensa abram abusia so for ni asem bi akan ya sorry o ka wo ketu bi ka ayi mi ko kese bi Angola na be chia mi senior mai ada watiko wodi e baby a odom ku woye mi ko de e wo baby am wona wodi e ku a ye panyin pa e chase Angola eti nana boache me chia pa Angola fo nyina abusia e me ku ya da se wate ye kwatena ona me ja kwan wate sa ama me no wan saka sa me fa ne lorry friend ma no me de be mo akọ wate ede be mo akọ yenko